enanso bio akraba maji madwa ene obi ase Nyansapo abadwafo ene ya transe ibra Nyansapo tia me mafo madwa yi na etwa se ye mammo nso mote de ekoso yabakosem a eyira ena akraba maboka hire ne so me a mede chini sebe njirima so ebenya bibi ede eja wo no enanso makam ho bio manya ahoho mienu ba ko de manini nanso adanse enti da bobondi opani mama akwaba lura udika wada ma odi di sei pa cho mi di opani reko a wo free hin free esu ho bore kwa no esu ho bore kwa no yo oye ena opani so e opani ka se me dia midini dada na me sesa no midina ne erikawia na ofre ma manse ba nso a migunfu yo nso mikro me ne bekwa ehri na agura hene de hie ne me yo ena na bia wo bia wo na no mo chia wo yo abusiafo makase adeti ne ebube ebrebe na sese ebube ebe yede na se kire ne sei mame pensu bi mama ho hoyinum tweme nko ba bia yo na mada woroma de na mode ma Ghana mani Asante mai enkantia ne yamba amusi enya ba ne yaba ye kukropo ni yaba so amanse be me na wo ya obetimi se sama ibubu ani hu onya beduru nya hu bio yo abusiafo yesempa enne yo ne matomo yi mada woroma mumi hu de ekro be me na ja enu munyanka obo ade a obo so ne asase na ndi yedi ga mesere mu ansa yesi agura hase enya nibre enti se okona se okoye biase ne ebokita omo hyasha beka se omo ani ha inya du brumu a wo munya ne mo nsa akura eno je se pacho enti agro no yedi ko yanim sese no sebe yedi sua ade enso enti majam open ni ja ene me mpani fo sese mba na mbehia wo a minti manento na me se wo sekatu aniti nakata makata ati pen nakata yo hunu de me hunu he no aka na kure pa sanse mpani fo se na ya enso da he kure ene akunya bani agro nti kona menko mpani fo se sa homati na se woto a na pa bam saneti uni yefuna ini dia na do oya de sabi mpani fo se aso nyina mo kwan na so nyina na ti asem anka da ya o se kwan etene manse minua se kwan se wale se de kura be wi agbo ano uni sika na asi ajewu afuyu minua mpani fo se yi ase fo nya asu ane nyekunafo oba awale ase wanche no tuba nche wontia unia akura bone so wote se banche dua kwa kwa de betu be fifi bo fre de pa no bo kona abegu ase pa eno kure pa ni wi ase mpani fo se pensa ya asera agwa kotre wono so se mensu ni saneti wa ma ban sunu kura bi ma wonyina wusuma no wi ase msa ara mpani fo se wo babone a ubu gvetire begwam ye funu bone so eni makosa na sabi se kokko ase mrante bia na asokwa o attention say woni de bia wo sere na no bari ni tirimu die so bi so ni abo attention a me ba so bodiam isan se nwanum bi suanti attention wo se masere ma no mamuna metirimu ko empani fo so bi ni attention abo attention a wunyai di be mada abo atchide wo si inyama denden abo atchide wo si atokunu yanim ni afa abo atchide ko wo si wo de brebre obedu na se ko pia mansa so be fa atchide bo funa se konkro to na yamu brebre ye entempenso ye waka no kure abo atchide kure na wo kana asem wo si woni ntuma so si atofo abo apremri da bia no chiri musai abo atchide so woni ntuma so si atofo sabi abo atchide ni chapija majatu abo apremri wo se chi okura ntirimu bro de enkoy amase apremri no hia no akopo pen mi de sabi opremri si akusisifo wo so ochira yuo wa hatara yuo abo apetekura kodi ayuo wo so no wabbo na mene no yade abo ne de no kokonfo ho na yase wadi na chiwade wo so nti ase eno na mpanifo se opremri chira yuo apetekura kodi ahwe no so boduam opremri chira yuo apetekura kodi ahwe no idini abotokura kodi ahwe no fa ho kodi mente wo hwe ne mo meye di ni yi abotokura mzabra kuyankuyen wo yamansi na mzimi yamansi ni na ka se eso bosuntwe wo se wa nkame wa apafela nkame ne kama dumbi na se asu bi fani pa wadum na yiri no ne ho wo na ne ho wo no na no so wo insuo ntim fa masai waka na kure pa mpani fo se o petri to bunu mo ya ka o fra adwene
Sanity, we are say, dear, walk at him, the Obatin, do you know what nothing to do? Oh, now I mean, no good, we are doing, and also Yama, dear. You can even be on the Asia, you can have. Oh, Sabia Cronta Sabina, Penny Forces, Sumaso, Efumbra, Akuapeti, Onibi. Sanity. And so I'm home as a good Sumasu Fumra, Akuapeti Nibi. Put it to Sumas, and Swinibi. Which you say, Sanity. If you ask him, Sabi, a highway, and fast well, what about you, boo, a honeymoon? If you been your Biasni, if you been your first was, you boo a hanum, or no ban, then will be tea, no, be up to Jacobra. Yes, we are Hanazono. I can't see no tea in your hand. You want to see Pike, I catch, I say, who benefit. Let's say, says Munasu Fumra, a wapeti, will need a Cobasa na ye casse. Your baby say, a wap poor bonus shoe. The Sukachi, and I know your back. And your casse said, we won't find Chammy Catapra or you cry. A quite year, your man of us will be offers guys and here. Into or no chadia on a bow and penny went to more soup pocket, is it pie? The ancient moon a mefa. Namicham will to Busa Benoit. I send me say whom be and as I say, you boo. Enti enchimunie manya ntum na ye ba ogu yeyi ndo pere da kuko ni na me kan me say ensamampo so gudu wu a wo busia sa oh e wi asim panifo se enkanya bia o mere ne ho ase na sinsan ni fi pani ebusia te se kwa yi wa manse udi na chichira unu se enya nyina bu unya wuro ma na bu se ebia sinsi bia oh panifo se tafu kukuo abonso ni si ho sanete amanse tie na me kam na so se ebi ase aye wen so obobra pa eto bedu oh obra pa so jane wura kwan wo hwe obayi a onso ni beho oh na me am wudi mi bu bayi panifo se ahokyira mato ma ho de be de no maponche efu awo se eni kura wuduru mu ya to hine fo mo wo sikuru mo do na se wuduru kuro bi kwantia na se kyerɛ no da ho na fidie ni so a ye se bia kuro mo fo no munim nam wiu bia na abo nam so ni nam ntira kuro bia ne na mamre ndi so du kuro bi so na akwati akonya so na pani gina ho a e ma ne help na ya mamre ntira oh na abo aponkyira ni a wo ko ni fie ono abo pa nkoto na wo so ko ya asema akonya ntira so to bu ase ne kwa ne wa se de kura a ekuwie abobo ano ayi petitu ko ni ewe so what to petitu de ampanifo se wa se wa kura bo bole ko yanku eni abo kontromfi osimi suma enimani oh na se abo kontromfi se ne ntoma tete ana kyen ade mo no so wo fa asorwa yonko a okotokore enkafo abo bia bedi me yaleke wi amanse bedi ane anyame ya se abo akwaku ane se hia se kan na so onye na adwene so obedo yinsa jama ho nkopekotokore oh edua jama kotokore ho so obua ba bi ho nwuno wo bensuo ho a ate se abo koto ebo wa oh abo akoto a wo kana asem wo se wo mpefie ho akyinye enti no enti wo si fie no re nan asa no nso no amanse nya de adwene person kede bia wo hudase o oh me ma me ya yebo a wo firi be kwa ahire ni ya wale ni wodonti okwakodi akoma dan wona kan wo se sabia kroto sabia nyaado wono aduane e friend se koko enyina aduane na obodira kwa krombo yo sanity amanse ewiase aye we so mo ni trew ni nton a mo chire wabrabom oh ewiase mpanifo so oduam we ya futu nye be fufuro cha nan ene na uhuru etwa egu ani eno kre mpanifo se wo twa wura gu akwati aduro no na otwa bi nso aduro tugu die otwa sanso odum na ati oh Nyansapo akwa na oboss no asase ne dinde ya we so wadi wachi nso na otwa sa be ma na enchi ada wo hina on pefutu no ana wodi ntuma ati kokobini ekudum oh mpanifo se konfo biade oni no ana bia so adado ati di hu no oh konfo abra aya se wo komishire nso no o se ehire wo irenya enti so nkwa hoda oh na so oba ewiase mpanifo se awale wo Nyansapo ni aka ahwe sanso na utisu a etotwade mfom da oh na se bia cross se bi nya do ko na tikase so owe agwe a wo se emre ye ma bi hwe wonu na abu hunu yo wo ire nkwa ye da nkwa na anim oh se bia cross se bi nya no papa ba afo awia na kan wo se amanse ba se wo wale wo ba hoforo na so ye nkwambone ma na so wanka kan hu se nkwambone na obedi akosi wuda awale ho eni sense afu ani aka hwe amanse petitu sa oh mo so opensu dodo so dua no pumu enye yi sanete wo bra enu wa wabo se bia cross se bi nya do apete bi ekwa akuru wo se wo timpentin kwa eje amade no na wo firi ho wa ho
saa na tie wo be fi won ko e wo se aka menku oh minua so ye ho ka menku board de a wunya dini wo dwa so da se bo de bia ase order on to happen oh board be bo a wo de bia pantu wi de yo board be fe na nyinitia ai se kodu no eno kwa de che board ni nyina ko control no ko control ano se Asante Kaasa no ana Asante na yo nchimu yo kwa abere se kire atwoma amanse enti etese aduane ebi fe na mpoti ebi hye dibi ni nyina ye nchiri ni nyina ye ka empanifo so mpa bo ate na na ntia asesa jame kwaya amanse nsame hu oh na se ohokwa nso afuti wo bi adi getobi ho na amade me amanse ba no mehia me ma fasa sabonsam yiro ntimi hia wo mo tia me busu gya ne kura sana tie wi ase so wo hu adin pia ye kugya oh ne bia ananse die ewuo no eno se de be ye be ne betena ho na ye de ye se so be ma bibiri ba ye kugya wontin na se de kan no emu oduro no se o be ma bibiri ba ye kugya enti chen bi se wo kan no aka no sa ye nkwenum manse panifo so osiro chichiri sane a wodi adwempudie ana me so nye apesede akra ma wi enti ana me firi kuntun ofa chire sa benimu agwa pese aha na chi enwuma no edesene enam no nyina na eno no na ya inya idika atwa kura na eno nti enya no ma wi enti ana me firi kuntun ofa onti da bia yi apese ma me sa ebe no menyintum kan no se do afu a ye wo kuntun dodo a ye di sum fidie twa no hia na adwa kuntun ya ye kotwa no ensuo ho eye dua a woko a emu na ye twa wo ha ene so adwa no enti damfo bi kotwa wi ono kobo na adwa waso abre ne ko mu bu no se nya pese wi de kakra ma wi enti na mbeso kuntun oha enye kuntun ofa enti ma anya antum yo na mejina we so yo abusiafo medical akase oyade no ne bereni eno ntia to say time eyemre enti bra wotie aduane ho no adwenwene aba ohia time heba mixture ebra obeda nyane a wokopa adwuma no wobekasa fe kura na waya adwuma pon ho na mina ye wo ya kopa time heba mixture ne no na wonya honya kwadwuma nya bietwa biedi ye kira kwa wo Abidjan house murum ha ya enti ko ho media ho matrofo nso atudwa ama tifo se abasa wo pe time a wo ahunu ho afre ye ne mu akwankyere ne bra ye number ne 020 3111 306 misi subio if is a jananto aso de konwa sampobri 020 3111 306 de ka ho bio 0244 417669 0244 417669 time aseye enam de ama won frey ye ne mu apomden na pomden ene nipa ye fapem afa abusianfo ye se tie mu bi mo dawroma opane bi dokunum twa no enti yen hya se mfiri wo ha yo ajama se tie mi na me mbusia ohene bajamena na baka se de wono poto amana afie no wonti so dibom oh abo a kirekiye osi aduane hunu die hoyi ya tinu onya bode no we a no akira beba hene nsabonkum mu no yo wa fi hunu ya bia ne pempro oh na se ye de ofin hunu so na no anadwen sana tie aduane a de no ana yedi abipa nim fifiri oh empanifo ye so opo aduane da makom ne wo kom de won so a aduane bi de oh e kom de abrewa na osuni nana so suma akura nyansafo a wosaka wo ama de ntem empanifo se obanyansafo so o kire na de wo soro won kyere hunu sana bi asne tiama so boduam obanyansafo o kire na de soro won kyere hunu amase be we menyintum yankuanim yo nyama se tie mi pa ne wiase yemfa ni han enko abra penkense ma fi ene empanifo se eto ha edum eto ha ehye empanifo se nyama mu pa amase tie mi na medo ha ado ha ye kanko wasefu oh na so obofo ba ewu ni anya nwoma nsie na echi se wokọ na bofo so yire enfia ntoma ne fere ketrema so oh sebi ne hat sa Appiah
ne ha te sa Appiah ti na ma obofo wantimi anyere kokote nwoma ene ahayede nso na ma epreko nso anya wedie no oh kura na ntwe nim no dwampupua bia si kurom yi akye a wo so ado saade ebe we menyi ntum ade fani ye kasrade ho asem a abo adi susu ye preko ndi ese abo ya bedo saade a osua preko ti kura preko ni suo no dwampupua bia so ado saade de ko fa na ntwe srade no preko menyi ntum opani de konyanku ani yo abo preko ono ti ase mu ope achecha wo no saka chen se wase da ebu wase kan egia nan oh abo akraman wase man kan okure nti no fa yere na ofa no babia ma ansan nyina di adanse no abo pete se yawo ne yaji a anka pete nka le bani asen oh abo pete na kana asem so si edua so so ohun hane agbochi asem so so motu na ne ya sha ohun nte pete na kan wase wakina mesim dai na mesim dai ene ne oh sabia kronto sabia nya adom panimfo se sabia kronto se yawo na se wanya dimpa na wa na wo mpendra nya me prophetess ma lydia mama one ano kana asem se wori aida hom ana hu wo anyonkofo papa abusun afidi egunkuruwa men kwam de ne jadamu sale ti wo wiase e ba yenso se wansua nhunu panimfo se mframa fa ya afidi emudin sale ti wo wiase sanso ne wiase yewen di wonim owodo oh sabi panimfo se do di afidi ba fie no o de den wansana bae dekin oboniku wona kana asem se we papa e da wonim oh sabi akron te sabi nya no panimfo se so tie obakwase na so ne se wansu a eno nkere se nya ne ya menua miama amra de katechi wasi jamekwaya wonka sisa no oh petetu menyintu yanku anim ewe panimfo se wonu aba se so na so sanso na amra do na waka se wonu aba ewo enunkuru ma wudin pamuda oh na so ayi sabi se hia e ka se akwapo sanso na obi nka se putu nse ni du no mo nya hye nkwa de adun de bedi oh bayre kro so imom homa sanso enchindo so eni kwa se sande so a oh sabi akro so enchindo so bi se eche ade so a sabi panimfo se otoso so ade no wantu a akire bi ne apamne do ba beda ka wi akitiwi ana ukun fadifadi nso a wusia epanyi bege oh sabi ewi asem panimfo se me ma ye moti aba yenyin kunya nkire me petetu yanku anim sabi ana tie ano kwa ni ka kana kanen pa yenko abo akokono wan fele die mu ade nti ne mfonso akoye nyina ye edwaman nso ne ba hemfie no na o se buni paba panimfo se osoma akokono se onkoto sa ade namra na wanya bi odon ho twa so sanso na ukun akokono na ukun asemo de nese sade ni mu a pegoni to abokoko esa abo asoma bi aka na asem oton sa boka na nkwasi obi preko wo se wo buru akese de yakura wo no ani bonkum de esete ho nipa ntra no kure pa na abo abodiem sa be no fa na nyede yesi abo preko si wo ho atache no na ni wankum te ho chese wo no obi ya de ya chese ohwe no mienu misom kire nam kire mu yanku anim ye ene panimfo so twa nkontompo di be ma wasem no watu aheda amansie wona wo wawu so so wonka de a ene na unisia bo wa bo hu panimfo se yatu koti no antu bia yeso na yetia so odiem mamme opane wi akum buwe ni biu se ejamansie wona wo ewu na so wonka de a ene unisia bo a ene be hu komede wo masom na di ntia masom ne se fa cheme se ejawre kon woro so kakra enti gise ode be no konwan ansa na atom tisa de a nka manyintum na manka sa tifo be kasa akra ba gibi babu ntanchia Mr. Munye Kimidas nemum nipa gu ahodot mu fa ncheme nyese oye sofo kakra enti na mahono moboda bi ai me ye nyama adwuma mi nsuro sofo me sofo tem body bia yanku ya nim ene body ase dachi wontena hoda nti na ya na wode na mesisi na chi no ene na sa body kro na wose kwanche body awawa yenti amana nya ewedie oh body kwa ma wase wunim se de metie owuram na akotwa me nye badwam adoma beto na obebebu na twi amanimtia body ese yebuna ne body ebra ne bonya de panimfo se adwene ntom so nkwasi ada me yankɔ hwempe ne biwada da bida sanso ne wiase yiwu se uni kamafo a wasemo ya panimfo se osum fidie ne se soro mo adoma hu na asase so mo adoma so hu ne se wanya asum a
wuyi ahum ne aham ne haha ahum saa nso na mbusia bo hene ba wo se so do fu ne nyame ahum afu ne yi oh na sa gro ba ka se afiri ne fifiri ya o wabo nyame din de na ye din ne ha ase ase din wie